na abusuafo kwancha de efe ka na se ne se disika na eyo na ne sa yeso entie no ye de aseda mama sha beauty and training center waso yasene ewosika fam sanso so na company bi etem so hia asase no de adire dwumadi asase no se wo ton se de ma han de nya ne se eja wo de unnasi nkonya na amamle ne amane a wose koso no man sabe pepe bre se fatam bia ya wodo a wo pa asase ne bie no me de betu dwa na fe anamotu a wose ebamu nyina yenyina timi aboatu amanioma akonkan na information centers babro bese aduasa won madaru mamo boa makasiebo de mu atre e de afa pue mantamu mia ya wodo aboadu makofa bunu mantamu na afe asante mantamu yada won mu nyina enso ase na ubetimi ade achi wa be fontentan so Facebook live no eya henkan 93.3 FM ani de no obuo kwa so aduru adwenche na de agu ho na aboa sanso na share afoforo so enya Kasiebo ni bi enso ntimi hwe na omu entie de ekoso ewo mamu YouTube enso eya henkan 93.3 FM no so aduru on matwe kokon se subscribe Kasiebo ono no Akan Kasiebo se fansa boso na beka abusuaku no se de be ya ejumadi awudu nya de ba be fontentan so pe obenya nka bo fidie so do sa boso ape na ye ne dab na no ma etwagu a ne yekoye nim na www.ahenkanfmonline.com so eya be fontenten a ensema wodo yetintim de agu ho obetimi enso akwa kenkan bisa de tie na efata wadwenkyere no obetimi so de afa 0533898915 0533898915 SMS Jack also say WhatsApp ni nyina no re fa so de ba ye be kenkan de ama ebre se na efata mu wo awia pam tubere Akan Kasiebo imo no wo kenkan ni eye me adwenpa hene kofi mensa dwene papa na papa endi wonim kan afe jebre ne patakra fa yiwasum pekunya bi gigidam kan na to so ensam no enche mu ni ne fiti ase me de somo se de se na fata Ahenkan FM ye ensam no ase ade amawa na enei eya amanyosem enwumasuan ensenka ye enamu ene ye de enso efriase na ne nyina ne se Ghana ni dihye bia eyiranim sem ese enrada wankabupuni mantamu na nya asemketoa adehyenom kobo edemu atitiri wo momani edi nwumasu adwubade ntotoye enso achie na ni nyina mu ano na ye dwumadi a wo frɛ se Ghana Smart School Project eno okopa ho entoma wo kyese eno eba beboa ama enei adesuafo mo school ntoaso mu okwa wo mo eba benya eye abefo computer ibi na no etimi aboa menoma so etimi akonkan na wei eye abefo computer no ne nketua ni bie na efre se eye tablet no eno na wonom ensa etimi aka na eno ba beboa ama enwumasua no kyese etimi aba be ya akono abaye mmere ede amadisuafo ene akyekyerefo ensuso enyina na sa dwumadie wei etodwa ewieye no ene ye wankasa wani tua asema bakrom yesese buaduane ene ye ni a wasam de bade obia ebetwena no abia so akabisa de se anase se de opese ja okabi no wamenye na opanyini eye obi a eba ni sikasem ni dwadie ntotoye mu a wabe wa mu pa kwasi bi oni friend se eye financial economist na sanso ena abedwaku a ya pa wodom a o man sikasem totoye ni dwubadie ehye wonum ensa aye friend se economic management team no wono ena ye technical advisor wo so a kyese enya asemketo a owura Gideon Boakon ena kyese wo kasai wode atodwa a wo kyerem ese empempen ohwese sade anuoma asibi enso ekwa obebo na nadodan kwa kufado ene ono akasa ne boss oja okasa ma no Dr. Laji Mamudu Baumia abaso papa wo kyese won ma yade empenfo mienu akyese ampa enwumasua ayade ba ko bia da won ma koma so na nimdia nso de esabio se obo moden ama abofra bia ensaka enya de se watu sika guda bia da sanse eno aya japade odija oba obia ntimi no enso enkotu mu chebupe anase da ache akoma bia wuni wonum a obia nkotata no ese yensamanse krata to so na wu aja sabi magide amamwo faase magide amamba oboa enye ye da bia da esanse obenfo eye John Fifi atamesa sabi wanya de bi ko papa nu abi se watie dia dan so obenfo na so wu yod na de akwa akwahye fom obia ni wonum a sabi oprese obagye ento ochemse nwumasua de eya de bi a kyese nya panyini bi nu otuna ni tadi siso se wo boa me na timi agina brane a
wasi ye nyina no ye fi akoma pam ne odomo eta na chi na afi so no ye boye nsam yi na ye sede be ya obetimi ato agusuo aye de se ne fata na aboa ama nwuma suatimi agina brane opanyini chem se isi ameno ekasai wo hwe nipa maako bese eye opepem baako ane ye kire eye adesuafo a empempem no ekasai o school to aso mo aban ese nim so bebo made amasa tableti obia saka baako na ogidi yesa no ya na motuo bia ebeboa ebehye nwuma suamu kena ama nimdie kwan so no enwoma mu enso atimi apigya ye pa wo so wono ankasa na ni agene ho a wote sasem wei na afei ekoba seja aban frase se obowu dawuro eso medi bibi be friend se Ghana Smart School Project amanfo atwoma no bia so ene no so ye de baade ene fase obe ni ebenya ene aban kro ntimi nye ensembe pre na krofo ekafa ho na so ni nyina chi no enu ada obi ade nani fidi kadochi enso hunu bi se adesuafo ni binim afrase a omonsa eka om tablet ni bia chese we ayadansidie kroje etondo gidi ye se ade a aban no aye no wasabasobodie President Akufo-Addo so launch one lap we are bemusano chese nije wo mabruso and the president every child about 1.something million children our senior high school bia benya laptop obia we day student to we boarding student to bia benya laptop vice president Kasa same way some months ago we liar ontimi nye boa say sir on say ba omiani so ade ho na so ti anomo brea otana no dwen ho ka no from tiase no mo lebo no. Today, the Ministry of Education, in working closely with the Office of the Vice President, Digitalization, the Ministry for Communication and Digitalization, Jumama, one laptop per child. A more friend was school, President Akufo-Addo are buying a free senior high school education. They are into your school fees, on top school uniform, on top test, on your feeding fee. Everything the government has given for free. Ahenkan FM. Ompewe na ope eye kayo amatuomu a ene ekone kokofai ya ma school to aso wo kwa udidi kwa untua school fees entade a wo hye wo eye school mu wodum nyina yo kwa woda kwa ya sanso ama abafu mfidie ibi esefa suade kwa na yaban yenye ni deni uyebue na yenye udeni uyebue bawomia yenye udeni uyebue etiaban no wayade ya papa na momprene wapanyina wotini nkan wono ayobi ebani sikasam ani dwadie ntotoye mu a waben akwadiri wo mu akwasibro ni kasam wo se woye financial economist na sanso na badwaku a na nado danko Akufo-Addo aban yapa wonu mo ehwe aboa ama economy na timi agira pene no economic management team no EMT team na no den se enya asam ketwa oni ye technical advisor wo so onu kroya sanso kasa de mama mpanyina be de chiri eye orura eye Gideon Boako ana de shimama wote nene eno na ya to Kasiebo no so akoyanim ewo ensem foforo enso so emu na abusuafo eye bibi ni nyina ne se eye oba panyina Franka Tuni the man National Democratic Congress edisi amanyoko no orura John Dramani Mahama aboni di seja wonfane tuma mebone dia no na wonmu nyina enkonkwode ne empre tumi fama edisi amanyoko no wafimpino ne aduru nan abatuo mu metre eye obenfo nana Jeno Poku mes ageman na ni nyina mu no na chese oba panyine eboni din no eye asamde anije na aba etia woseja omudi ahyiamu nom de aseda ene ho ayeye dwom ema twedi aponyankopon ebobobbo ntoa papa ntoa hwehwe grass mu a etisa eye aponto odwumadie no ekoso na ne yesi wani nsa ka kire ndisi atwetweduro ne ani ntira kukudamfo agi twi ne trada kopie mu awadwumadie na ase a na si wani nsa ka kire ene entade no fufuo no white ni die himsa ani je na abade de ebiem na dom guso mu jomania ne duru bere wase nkasa ho koso nti penfom amanyoko ne yefra wa no abeso kasamu ni mu na aja wakasa kakra tufua na de obeka no aja woso waka de akire eye obemfo na Jeno Poku ageman said be ya adwuma ya de asane sare obetumi ayo na waye ne pepepe mu na eno ana opanyini ba kwa disi amanyoko wodi mu titima pa bebi atwam
obeye osoafo kwa no na hwe eye kuaye dwubade ntotoye eso sanso na interior ministry sise kura no okosom kakra eye owura Kwasi Ahoy eje oso kasamu ni ma okasa na no patre ya okoka asem bi a wo kire mu sai obmenfo na Jane ebe ya kwa omwa no ho pa nsie esanse dibra empempe ye dia ma ne se wono meye running mate ma owura John Dramani Mahama no bibia timisi wo kwan so abaton no eja obetimi ensoso asom na ebeduru ba bi kura no mampanyini no wonna eba bedie eti wonhwe no mo agwa no wo kokwa mu nsie enu na wo kyerem se eja asem bi hini asem bi pono nti anase safo bi timi hunu asem bi pono na sai yo sutiro ka cha ne se wo pese wo kai no se owura John Dramani Mahama wonu ni se su no yewura ni meti saa o no ombo ni trim pose mampanyini di bra opadi na ma ni trim ni nyina ni se eja ne boss eno eye opanyini obenfo John Fifi Atamusa sabi wanya de ba bi ko na oja ona na wo bo na chidoma se mampanya be de chira na fofi anto ata na wodware abam eja bambo wodi na paka kase ye betabri opanyini de ne koye eto tabri ni sa no na che se eja dia ya na aye no e wo se owura John Dramani Mahama eto na mamuo ni so e de ma no eti e wo se obenfo eye jenna na so so obo ne ho asie sanse kwan so no mo kwana no bibia betimi asi na jae bia ono so abeso baton ni mu no atoa so asemi oka ye didede yo ba kurum pa ene oka na odwabo na se wie ye anase aponto dwumadi na se wie ye no obi owo bia di sini bia sabi nanim amuna kakra ase won sere ase won su edade na papa ya kan edade na papa wayi edade na wayi eti amafo ya se di nkomo wo mutirima aka so mutirima papa we di wan kasa yi wodi asema ba pao eti enuma no naja eye obenfo na Jenopoku Agimaya dwumadie no anase aponto na fa ne ho no nso nya akonya so kasamu ni mu oso mu no na wo kire mu sai obi Akan Akan to ne yam obi a minim odwena mo odwene minim komo amudi wo mutirim na so de atia ne sai me catch two people say eye me boss opanyina me ba bebo na chidom no eye owura John Dramani Mahama Nyankopon ya adom na Ghana fo edi tumi ne ma no wa afimpino ne aduonu enne ye wom December 7 fo na obesom Ghana asom no sompam asom awie enfie 9 na aka na wose ade ma no obesom awie awo agya akonesa nyina so na wosom wie so a okwa akotena enchen sade amamra no ehye no na nimdie nso wo no watimi di aboa ama yeso so agya yehwe akie no yeso yatimi akoso atoto nneoma atimi obia mohu saa yaudie anase eye brechi a ebo ndc amanyokuo no ebre bi atwamu no enya de se bibesi biem da biara da no never again etu obi Akan Akan to the yam akora obesom owura John Dramani Mahama ba bebu ne man yeso yenim de watimi aye yenim de akora betimi aba beye etimi obi aye mu hyehye no obi Akan Akan ento ne yam. More important, I think, or equally so, is to thank His Excellency John Dramani Mahama. We want to thank him, and our prayer is that the tragedy we experienced a couple of years ago is not repeated, of course. Our prayer is that he will complete his 4-year term, and he will complete it with success, with taste, with class, with determination, with honesty, and with respect for the people of Ghana. And we know God who has heard our prayer already. And even as he exits, he will exit with his chin up, so that those of us who work with him will also be happy that we're able to play our little roles in moving our country forward. Ahenkan FM. Ejiabusiafo eni a wote ye no eye NDC amanyoko no Franka tuni abedechire obenfo na Jane Opoku Agimai na wote ne na wo chechire mu kire se owura John Dramani Mahama mfie nan no Nyankopon ya adom na Ghana for the mana obetwa awie ti dede yo aba kromu no owura Kwasi Ahoy ensem akoka ye no no yembogu mo bia fa nya asem sa brichi ne pa de wo se bi si da lalai mpaya o mabbo no nya asem ketwa ne Nyankopon so atie o mo mpae bo pa se sa pepe ena be kɔ no nti abusuafo eno ensenkaye ensoso eno no eye awia pem to bre Akan Kasiebo
ɛne esi nkunya so ɛwɔ number 1 Akan radio station Ahenkan 93.3 FM so a yɛde mu amanebɔ enso ɛde ɛsom wɔ no mo adwenkyɛ no ensu ɛwɔ Facebook Ahenkan 93.3 FM hwɛ ne mo krata no so ɛnkyɛmɛba na mawekenkan deɛ wɔde agu wɔnom no enso ɛde ama sɛdeɛ sɛ ɛne sɛdeɛ ɔtrɛ de ba yɛ pɛpɛɛpɛ na sanso na YouTube no ma refi sɛ wɔ so yɛ deda mu a wobɛtumi enso ɛde akyi ɛde afa hɔ ne mo na mayanko yɛ nim wɔ sɛ foforo mu abusuafoɔ sɛdeɛ nyina anim sɛ Ghana amammerɛ amu ɔno sɛ yɛhwɛ na yɛkɔto aba eyi wɔnom a wɔmbɛhwɛ na asamri no atumi agya nanamɔ so na ɔmapere mputu nnwumade akɔ mu mpɛsua ahodoɔ so yiyi wɔ mo awia a mekyɛ assembly members foɔ no ɛwɔ sɛ yɛhwɛ na yɛboa na yɛnya ɛyɛ kyiamehene a obetumi atwa wɔnom enso anoɔ sɛdeɛ bɛyɛ nso betumi atoto nneɛma ɛno ɛne yɛfrɛ ne sɛ presiding member no yɛtwa ntiawa mu ɔka ne sɛ PM no nti agya yɛnyina yɛso yɛnim sɛ yɛkɔto aba ɛde yi saa adehyia no mu sɛ ɔmo nhwɛ nkɔboa wɔ December busumi ne mu yɛto wɔ mo ɛyi wɔ mo wieyɛ no wokɔ mansini ahodoɔ a ɔmatumi ahwɛ ayi wɔn mo presiding members agya wɔn gu so ɛbɔ adwuma ɛhwɛ anim sɛ assembly no so betumi akɔ n'anim na afa ne ntoma pa enso ɛde afira na bepie mu ɛwɔ yɛn kasankasa yɛ die mu bere mu fifini mansini mu a abusuafoɔ assembly members ne de yɛto aba yi wɔn mo na nso so aka de aka sɛ yɛbɛtumi ato aba na yɛyi ɛyɛ presiding member no anwe ne se a kyɛ sɛ nya asɛm ketewa ayɛ sɛ wanoa ɛyɛ bankyena asonson no sɛ wahu wodi adi uhwie gu so a ebi ni hɔ na afi ato adwendwene saa na sisi am na okasei PM abato no anwe ne sia yewu na ede arehosem de aba kyese amanfo do na echem se ede putu nwuma enso ka echi papa se hwene atoto nneoma ne etimi nya pesade member eno kura echi so menu mienu anim se enkyeye na aban awura aba agya wono so ehwe aboa MC wono so na nado dankwa gufado akọ na ditumi ni ma no osema agema ade wo hwa ne to ase akonya o ejese no so kura anwa adwendwene eno so da honom na eno kura yesa abo obidin a ewo se no so yehwe na abato etimi kwaso ansa ne etimi agina toma mo no so abo adwuma ne yenya PM ye de kura kwoto ye kan sei MC so aba MC kura so yensa nya amonidin achemodan wedi sutromienu amani ha hai pa na nkata bi dem anim ya no ma eno efri brem finfini mansini no bedwa no akache na aba beto ye na proso na yedu bedom sukọ tiai o kire mu ese atifi asam no we ya no yie de ma ensa woto de frɛ adehia binim se omomra na kampu enhyiamu bi enkoso ye no mu sukoi o kire mu se enkata yi o tintim ye ebe ka kire Ghanafoɔ ene adehia wonom enso ewo bremu enfifini masiri ni mu ewo match bosum de toso du enkono afimpino ni adwono enan sankaja ewo sanhyiamudie bi ekoso na sanhyiamudie no eno etimi eboa ma wonom hwe toto nneoma sade be ya assembly no so ebetimi anya presiding member na o kyerem se anya presiding member no kwa nankaja nkitamudie bebre na wonom a woseka wonom hwe na ka wonom so etimi edie sɛdeɛ bɛya bibibia betimi enso akɔ nanim na assembly na fa ne tuma pa afira na wɔkyɛse san enhyiamudie na agya enka wɔmo hwɛ anim sɛ enka bɛba so no ɛyɛ nedai ɛyɛ match bosom de toso aduonu ensia afimpino ne aduonu enan ɛna nka saa ɛyɛ enhyiamudie na wɔsɛ ɛkɔsoɔ na saa enhyiamudie yi ɛyɛ assembly members fo na nka ekɔ hyiamu to amu hyiamu a na kɔma toato adwene assembly crisis ya ne dai see yi kura appointment yi fu yi kura na government appointee fu yi kura yi wo mo okay ene ne yenhwe ne yi wo mo aka yi wo mu wi a aya dwendwen ho PM abaton so yentu yo saa ene no so kura yento nka ho na nka jake no so ka yato ye wi ase na wo mpesua so ha be na wo ho enkrofo no mo ayi akoto mole ase no omso mbola na tete wo mu oti isi ye ne dai okay no okay ne yenhwe ne nka ho asemai na ko mu wi a na sim abo amokache mokwa no so mo ye ndai ya said ma contract we na so ye hu hwe okay ani ya said ya ye no hu ye fa twetwe we na MC kura so ya pam no etie twe kakra ti san komodidie bi te sa no ana ke wo se ke koso enedai na so
assembly no kyerɛ mu sɛ ɔmotena ase to adwe no ɔma wu sɛ nnɛ sɛ nkonyasie ne kɔ so a ɛnhyɛ da ɛmmoa biara saa anasɛ ebia ɔmka sɛ ɔmo edi ɛyɛ saa nhyiamudeɛ no a kyirimupo ane adwentoato a ɛwɔ sɛ ɛkɔ so no ebia ne no no ɛntumi ankɔwie pɛyɛ no saa yɛ so nti no agya wɔnom kyerɛ mu sɛ ɔmatu nhyiamudeɛ a ɛwɔ sɛ nkɛnɛ kɛkɔ so ɛwɔ assembly wɔde mu no ɔmatu ahyɛ da ɔmatu ahyɛ da na da na ɔmatu ahyɛ no soso na abusuafoɔ obi nim sɛ yɛ kyena sɛ na de kyeɛ sɛ yɛ ne na awɔtwe sɛ yɛ bosome sɛ nɛ wɔkyerɛ sɛ bibi sɛ ni hɔ akwasi broni kasa mu ɔsi ɛyɛ indefinitely na kyerɛ sɛ yɛnim da koro a yɛsan so bɛhyia biem eti ɛsan so na ebetumi aba sɛ wɔkyena yɛ ebetumi asa afrɛ mu ade kyeɛ ebetumi asa afrɛ mu eti ɛno so yɛnim ho ansɛmkaeɛ sɛdeɛ nkrataa dɛm bɛnim yɛ anom no wɔtintim no saa na ɛka eti abusuafoɔ panyin ne nsa ɛhyɛ ano ɛyɛ owura ɛyɛ Haruna Amadu Zuri wɔno ɛna ne nsa ɛhyɛ aseɛ municipal coordinator coordinating council director kafra municipal coordinating director okay ɔno na ne nsa hyɛ aseɛ ɔn sɛ bi wɔn ma yɛatwɛ asisi dot no saa nti no ɔnhyɛ dɛn ho ne yie na ɔsan so yɛ secretary to the assembly okay nti coordinating director no obetumi so ayɛ ne sɛ secretary to the assembly na kyerɛ sɛ assembly no ɔmo twɛtwerɛfoɔ panyini owura Haruna Amadu Zuri ɔno ɛna ne nsa ɛhyɛ aseɛ wɔso ɔde kɔpɛ na akɔma assembly members fo ni nyinaa a ɔmo brɛ mu finfini mansiri ne mu saa nso ɛna honorable member of parliament so akyemɔda wakɔma ne bie afei selected head of department fo so akɔma ɔmo bi ɛna ɛyɛ the district magistrate na kyerɛ sɛ ɛno so yɛ court fo na ɔmo so akɔma ɔmo bi ɛna municipal electoral officer ɔno so wakɔgye ne deɛ tie ho nsɛnkaeɛ no sɛ wei no ɔma nhyɛ da nkyerɛ mu anom sɛ PM abatoɔ no mmokɔ akɔto baasa deɛ yɛ ma electoral officer bi deɛ na kyerɛ sɛ PM abatoɔ no ho nsɛnkaeɛ na ɔmo keka no wɔn de nwanwanwan kontrol ne saa agyeta abusiafoɔ maame vase da ɛma aboafoɔ yɛwia ensɛm no de aka akyiri ɛna dɔɔso yɛde bɛsom mo sɛdeɛ sɛ na ɛfata Marshall Beauty and Training Center yɛde na se ɛbɔ na ba so na abusiafoɔ de nyinaa ne sɛ wɔsɛ men kan kyerɛ sɛ bra wopɛ sɛ ahoɔfɛ no kyerɛ sɛ ɛba paa deɛ a ɛma ne titiriw na offense no ɛkɔ soro a hello yes dear ahoɔfɛ ɔbaa pa ɔnhwɛ ɛno no saa no kɔba nsa no tra yɛ kuno ti Marshall Beauty and Training Center bɛboa ma saa fans we nyinaa no wo so atimi agye bi wɔsɛ men kan kyerɛ sɛ bra utiri nwi no wɔbɛhwɛ na agya wɔsiesie de ama kama na atimi aboa enwi bi a pɛsɛ odi gu utiri so star bi a pɛsɛ wɔbɔ no ne nyina wɔbɛyɛ de ama kama mepatwa ba no wanim siesie no nso a wɔbɛhwɛ no wasiesie ne sɛdeɛ sɛ na ɛfata ma nneɛma enso akɔ ɛyɛ enkan kama enso ɛde ama ɛno enso ati wɔsɛ men kan kyerɛ sɛ ba no nan mɔwerɛ nsamɔwerɛ nso a wɔbɛhwɛ na wabubu enso so ɛde ama no wasiesie ebi so apɛsɛ wo hyehyɛ ne nyina no ɔbɛyɛ ɛde ama mepatwa wo nanti wɔ no mo no obi dia papa sɛ ta ɛpɛba esi asase so no ɔde ne nanti na esi ɛnyɛ ade pa kɔ no ɔmfa duhwam srasra hɔ na owia ɔde skammo bi awewe na afei hɔ no mayɛ motomotomoto kama te sɛ akora foforɔ enso so ɔnhwɛ ne to ho no so wahu na aboa ma nneɛma akɔnkan saa nso so ɛna ɔsɛ menka nkyerɛ wo sɛ sɛ kɔba sɛ ebia wodia aponto adwumadie bi na bia ya hodom a agya wo ba bedi adwumadie no ahoho ne eba no sɛ yɛ ayio sɛ yɛ ayefro sɛ yɛ deye o wɔsɛ odi to nsa fɛ do ba besiesie bia yɛ kama enso de amount sɛ de bɛ yɛ ahoho na mo ba no bon sɛ yes adwumadie we de sɛbi kafrache edi mu pa eti ɛno so ba no decorations ne fashions na wɔyɛ adeɛ paa bɔ ho modern ɔbɛyɛ ne kama enso ɛde ama ma bibia nso akɔ tɔte makeup sinema ka ho asɛm aka kyerɛ sɛ gya ɛyɛ ama wan kasa nya ho ayisɛm so besiesie ho kɔ na wɔhwɛ no siesie enso ɛmfa ɛma wɔsɛm nka kyerɛ sɛ wɔgye ade hye no wɔn ma no ma mbobɔ so yi wɔn pɛ sɛ wɔn sua ho nimdie bia no wɔyɛ krado sɛ ɔde bɛma wɔn sɛdeɛ sɛ na ɛfata nti wodi wani ɛkyerɛ mu ɛwɔ akyem ɔda
community nurse school kwantempon no eso eho na agya akobɔ ne sesiye na ebia no mabɔ so ebi wɔ krampo apɛse wɔ no atoa wɔ fi na obesiesie wa wɔbɛhwɛ no wayɛ ne saa pepepe enso ede ama kama Masha Beauty and Training Center no pacho ene ne mon komo 0208 309 581 0208 309 581 and 0244 171 667 0244 171 667 eno eye Masha Beauty and Training Center no ahofe entoaso enso ene na soye me pacho company chire mu se onya asase fiti eye achim odan betwam fa abo abokosi asene kwantempon no ba bibiara wa asase da bese 2 plot na se de brusa me pacho odi anu se wonne no ebebo nkomo se oton se ode FM no se eja ode ma no kra hwesoma me odi atraso ne di odwumadie fie bienu fie miense achi me ba be me project wo so me ba na ja se bo se okuku no nkaka nyina ne watu afiri so tiawa ehwo hyehyɛ nyina wa yakra do se wo no be yɛ de se na efata no ntifra 0244 87 87 63 0244 87 87 63 na afi oni company no enso etimi atwetwe enkomo na etimi aboa wiye pa afi ma yempem so enko yanim ewa awia pem to bra Akan Kasiebo no emu Ahenkan FM Ghana de shimama se ye to Kasiebo no eso a ene dede yo ba ko ewokura mu pa enso ene se ene enkanian obi nim se gina so se nyina so se eyedum so se yedum siesie obi enhyeda entenioma ase a chese ha dwede bebre na ni nyina mu ono ene se de ye nyina ye pedi yom ntino obi agusu a wo che na adwene eno so ntine ye wakama minka bi no eti noma bi enkonkanya na uhunu a se de wo so wadwe nkyerete no na de aba ne ye nyina ya so monsom eno ani nipa o mane nkyekere ena chese ye nyina ye so ye hwe aboa na enum ono ena aja eye Public Utility Regulatory Commission PURC fo one more ede enkrata ba bonte be ka tira bedwakom na hwe nyina modi tumi ne nkrabata ye Electricity Corporation of Ghana fo om ka tira om so om poma chosro mani die no obuo kwan so mu enim se eyedum so na aba wo mo hwe na om meka tira Ghana fo no kware ewom ye nyina ye nhwe ekoye befa so ebetimi nso atoto ne omasanse sebi kafrache nyansa ni ba akofo trimo na enu achi no mo kyeremu se de nkania no ese adumadundum no asibia ye ntino eka hu behia se ja wo mo nso betimi ede hihye bi ede aba eno be kye se don hwiri wei eda sei ebre sei ye bedum nkania no ebre sei eda sei ye be so de amamo sanhye no etimi ede ba ebe boya mo bia so adan ho so said ye be ye aja na nneoma bi na japade bi a sebi preduasa se yedum eye enkania na se aginamode tumi no ekwa hasa nneoma no anase be man haw bi ana chimato bi wo sa nneoma no ja won so timi abɔ ho ba sanse sa akɔ wie so no enya asem ketwa onoma bi sey a wo bebre pa ansa na watimi atofo fro sa discasem aye den eti aja sia na eye PURC fo wo mo de betu dwa ena aja ye nnuano mo amanyoku ba ko no so adi titima o Ghana ha National Democratic Congress adi amanyoku so otitro mra se badwafo no wo mo so muo ena mo fa timetable mro mo fa hihye mro ena mo so gusu no mo bom a ni nyina nkamfu ano jumadi bi ko so asante mantamu a na no eye MPP amanyoku na de himamba wo mo so na wa ba mu o mo di ahyiamu ena ja won mo dwendwene ko mbafa so a on betimi aton won mo ho ne wo nneoma hodo ma yede ata Ghana fo mo magina so ato abade ama won mo na no nsam twrofo awurawura ma duaduamu anom se ne ha papa we be hwehwe no Ghana fo tie mu pese obekasa wa no atwom ba bia behye bia ne yede besan obo abekasa e wo se Ghana fo to nka ena mo hwehwe mu duaduamu anom ko hu osoafo na so agina modin dumadiere ne totoye eso owura Dr. Matthew Poku Prempe sutnapo amkoto chi no nom se ha se oni opanyini yaba no se maba ne sesai no se Ghana fo gusu omo kasa o omo tiatiam se an dum so aba na mo nka ho no kra ne nkire Ghana fo ada na mo yesa ana se wa mo no o se Ghana fo na kasa ana se sa won na gajo se dum so aba sa bre ye wo mu ye bra eye chen NDC bre so NDC don do mani mama mo kona mo go busa na dum so na mutibetena
mutimi ye deda no ye dum kanea na utimi demu anafuwa bese mienu na fuwa miyansani yansoi na nkrofo ni yoma ese na mu bobra ebi na muhuni ne ya na momfa toto ho so ye nsabikoni wa fa toto ho na mehwade enti ye penso ye we kura nya dum so no ma ba kumienu bi na ateche maja wan mo hwe asieti ebre semu kanea ne begana na mo so de magana fo nyina anam se eni opanyini Ghana fo sa na tie dia momfa eye hye bi mra ni ehun se bre sem bedum kanea bre sem be so na ni so atimi aboa na so ho am na ebisa sa asem no monkwana mkwaka cha san krofo ne se wo mo ahunu se dum so na aba omo anya timetable ni bi no momfa mra Ghana fo na ye ne ye ti anyinamode tumi no woni de ye ehun se ye dum so tie ye ni timetable bi ade ma Ghana fo ne de mo chena asem opanyini kwaka ye na no akoyi ni kabusuafo Ghana fo de na ho apaso ene anya asem ketwa tita be fo tenta so kra de se oni se aka kire omo pusa no opanyini ni aye se iratagrate na opanyini ba ko a wano ubodwe mo mra hye bedwafia abedwe kwa ya pa won mo aba na gudie hu sankaye ene anyamode dwumadie ne ntoto ya agya wonu di mu tintiman eno eye Parliament Mines and Energy Committee no orura John Jinapo wonu na ekasa yin o kirem se won na kasa asemu enti orura na potimi bo amode kasa asemu e kirem se makantre Ghana fo se wo mo a omo kasa dum so aba mo na nkoyo mutam tebu famla no panyini ne buohye ye nyina ye nim se nyama ekwosuei dum so so de anytime tebu anenam na obi ehun se de obaye no hyehyeye na ye kan we de akyerewa na wo anya bibia ma wase asebi kafra kye se gya abo no kro no sa de wutibi da wutibi wo hene etu no de o kyerem se ade a Electricity Company of Ghana tituru wa mo ya mo pese on beka no kre ade akyere Ghana fo sa de dum so aba ne ye nyina ye nhwene ye ntoato anuama ne ye mpe ko ye befa so ye betimi enso so ahyama bibia konkan no wa mo hwe no ma bonten meka na entimi emwa no munya ketaso momuaso no ne no nya de se betimi abo bibiara wose ukwa na omo keka na ukotie mu a omosia eye transformer ana transmitter no na de ana hunsa ka ebebre ana osi we pa ye no ane se na amne sa de ya transmitter no na load eguso na abro so na de wose nya no kra hute dum so eto omo nka se dum so de ehia ya timetable ye bo beto ye yam na nduama so etimi akonkan. First of all, I'm very, very surprised, even at the PUS directive, because the main problem is generation. It has nothing to do with so-called transformers. So I thought that the PUS would have done this investigation and indeed determined that there's a generation shortfall. If there's a generation shortfall, the outage occurs at the bulk supply point controlled by Gridco. So Gridco would have to then inform ECG which bulk supply point will go off. Then ECG would inform its customers. As we speak, there's a deficit in terms of generation. And until that is resolved, we'll continue to have the load shedding we are experiencing. Be that as it may, it is my hope that on Wednesday, the ECG would comply with the directive of the regulator. Because under Act 538, the PUSA has the mandate and authority to give such directives. I'm very shocked and surprised that the minister would give such contradictory and counter instruction. He should know better that we are shedding load. And even in his interview, he couldn't refute it. He said, yes, they are shedding load, but in his opinion, it's better than President Mohammed's time. And so what? That's the question. And so what? Let's assume it's better. And so what? People should not be given a timetable to plan because in the minister's opinion, it is better. If you admit there is load shedding, give the people the timetable to plan. Ahenkan FM. Opanyina wote ne nkan wo yemra shebedwani de ma de hia wonom ewo ya pie kushegu abato mpesua so enu achi na shebedwam abedwaku eba na gudie hu senkaye ene anyinamode djubadie hu senkaye a agya wo hwa toto duama no odimu enso entintima pa orura John Abdullahi Jinapo na wote ne nkan na wo kyerem se mode ye che Muhammad ntidie zuot ye obi die soche obi dia entidie ben aposo obi jemu obi die dumche obi dia entidie ben aposo die pani timetable mo famra ne nyina ye won doye wadi atumu a ehun hyehyɛ ye won fanka ho eti opahini no adwa pa no adwa dia ya na aye no o se mo nya mo die famra na me kana no pe se wa betimi aye wo die timetable so wa betimi amonita se bia na bo be nan yi kono omadum no usa sha de chia nine no mase adum no na de ato dabi ade de omadum nine na to so bienu ti ade chia hwe mbesa bedum line no na wa thread wa to nti nine no ba be so no aboabo ho preko ya no ano no na we time table a humani abremu ye
Ghana. Abusiafo ma yantoa so ne akua nim na mu adwenkyere no ma yetwan 0533898915 ode ba na afia Akenkan dia ma bre sefata enso emuo SMS ne WhatsApp no ebia de beba bia no ye be kenkan edso ede amount na Ghana de shimama so be kaya besa na wotwe biedu nie Ghana fo ya so ya hye papa anya asem ketwa ne nyina no eye data ho nsenkaye na endei chese wo obeto data de agu phone so ana se o machine so na pesa de kwa be fontentan so obe ya eniema wodo apesa uhunu nya de so obehunu wa be fontentan so chese nkokra na we di asembe di yankwa tietie mu na yankwa timu nkyeremu nso so a omse han huma bi a egu apoase na se de na asiew yese huma ni bi ho akotechema yese apoase de ho pa na ekoho ye apoase de se bonsuo se dansu won na wokoka huma bi mu ana se maame watane na pamfo na omaye sa Ghana ani wiase afada nyina sa de boni sei enti yegusua wa tweye ma ye pekọ ye befa so asa ha wei ye be so ano enu na nam so ebia ema eye osuafo da wenkita udi adwubade ntotoye so agya na wo so okopiem omra sibedwafie na nhihye o muso de agu apono so se de be ya agya nyamode no kafra data no abefo tentan no so adwubade betimi enso agina brane de ma adehye ne ma omo omamu ya eti maame esla ousu akufu agya ode ose yoyo ka eka egumu da tintim sem de gunkrata so kama tamne bag shana matuamu kakanga kra ko piem amla sebedwafie okoye na agya ogina simpie ni apaso o techire nsemu cheche ni nsem nyara wie kama wie ye kwagye akunya achese wo twen eye sade emla sebedwafo so bedi ni nsem na ode bai ne wano baba ye eno na emla sebedwani o jebudi ba de hyamo eye Tamale Central abato mpesua so Owura Ibrahim Muntala Muhammad Solijan na mo so ana oti speaker mo asem ka no se okay meet you o se speaker unim se communication minister ensem obeka ye di nyina no eye copy aye copy obi nsam a waka ana sabi ka fra chwa kodi baba ana nso abegyina no na wa resade amaye ni ana o se Sa si aya no kwe speaker me kra hwe egume phone so kra metime yi di akere kra we Nigeria fo communication commission no wo mo ensam o matintim o mo de hwe dia so wo mo hawo na abana no na communication minister so ma me eslane na panfo o makọ sade abre ye eti me de mu ni se ya kwadwuma na sebi mpedua so ma ye no se sa pa na tie dia abo mo konsamble bi mo ko twetwe nsam from family edi asembe ni ente honum na no maame esla usu akufu wantintosuo wankasa na otuodin na ohwe Owura Muntala na ogusu no kasa na eja maame ne kwotena ase ya dwene ho no no waba na o se afi na opeso odi anu yie edi be ma Owura Muntala wo sa asem na okaye no ho na maame esla usu akufu kiremu se Owura eye Ibrahim Muntala Muhammad wono ankasa onim de okeka sansam na ojiram na sebe dwafia na okeka ikana na copy na de no wasi onim de okeka ya haw na aba haw no so aba no enye sebi predio sagana fo nko an yenya sa haw no amama wudu bia Nigeria fo ka ho Ivory Coast fo yo ka ho Burkina fo ka ho mpoko Europe krampo na Portugal fo bi mu ka ho eti amama ya wudu bi no mu keka ho a affect ye nyina etieja se obi ahunu se wanya nso ano na se agya yeso ye kofa sa nso ano no de ba ene ebetumi aboye wo yeso ye hanom amanyoma konkan a enye de nyansa at the end of the day asam na aba na so how na aba no ye benya ano nso ano enu no ne ade a ye hwehwe eti we ya agya obi akwa obi nsam no wabeka na ho nsansam no wo se ehun hia na Ghana ya na ya rewusem enuma bi won ma hu hia so ye besom ne abowu dawura ye hu dada na de asema bakurum etu onu de na kwa na adwese ko nya de se wodi ensem bia ba betu dwade afa nsem a Owura eye Muntala kan ye no ho na mu opese wo kire Ghana fo se sebi mpedwasa woni adehye ne ma omo asoe won mo omo ayi adwuma no mo nya akwadwofo wo mo tenase na omo sese nioma ehwe ansa no maba abontene enso abekasa de afa bibi ho etu omo tenase na omo ankasa etoto nioma ehu se nioma wei
ebetumi aboa na so omde asem na bana ebia asem bi ni asem bi hia enti omde ba ye ana akoba se ni Nigeria fo so ntotoye ye pa eno nche se bi omakwa akofo mo nsem ana so omususuye eno omususo ede ebre Ghana fo Asemwa esi ya internet ase article ase ayenya kakra no kochechiri mu etre mashebedwafo na me ka masem ni wiye ne na MP ba ko sorry se ase me nkomo no Nigeria fo enkomo na makwa akutu no baba edi aba abe ka kire won but hona na me so no am se onim asem ko a all kan nte hu hia se ye be ma ye ni abre so sometimes you have to overlook some of these things maybe all kan e dey serious but I didn't think there was a man oxygen of publicity. Enya Ghana nkwana yenhu aka. NCA for any ministry for any others. Ebwa imekoya ko satellite organizations bi kura ko so mama more information about. Kwa ebetumi apaso asolve sa problem. Enti minya information from different sources. Ena yekeka ne nyina ebu mu na yede ekoye sa statement no ewo parliament. Enti enya no kreda say yetna say ekofa obi speech. Ena yebe kan ewo parliament na detailed researcher me team ye na ye de sa insem no ekotu dwa ewo parliament Ahenkan FM Enia oti ye eye oswafo hwe nkitawudi adwumadie ne ntotoye eso abefo nyansapo nimdie enso so esenensa Minister for Communication and Digitalization owura yere esla owusu ekufu ena oti nenka enso enno busiafo ye begina no so na yede awiapam tobre Akan Kasiebo no emu enchirebu ne de asiafi wadwenkyere na mede enso eto Kasiebo no so ede ama wo sade se na efata na wo abefo ntentan no so no kasamfogiri no so na maduri nhwede mukata no so na weye nana Kwesi George anode na de yede aba o kirem se wo hwe life ewo eye wanchi abatuo mpesua so wanchi ne de wo ye hanom na na se de wo bono no wankiremu na o kirem se APP abanyi adaroma na me no kasai omo anya eye 2 additional fire training college okay ade aka eye dada ewo ho dada no ho okay si 2 de nyina ni wanchi o ana well enti o kiremu se eno ye ade ba ko a esombo pa na wose ade ho aseda ede ma opanyino wani suade hunu Dr. Alhaji Muhammadu Baumia wose ede na se pa wachia eye boafo Kwadwo Frimpong incoming MP ede ma eye wanchi wose inshallah Kwadwo Frimpong beba yate ne de no ko mensa plateau ni o domi kwabrenya ene odifra odi aba wo kiremu se woma nana ene Baumia etiri enkwa kase pa se omatima abo omode 1 student 1 tablet jubedie enso ede ahihye so wo se we nyina ye ne mapa eba beboa ama MPP abreki 8 no simple kra ne de no wachia onimonyamfo Robert Lamte aka Okumkom wase oye incoming MP edema Madina abato empesua so ena afi onabo Yaya Kasim Ata Kasim Ata ono enso eye MP for Asaman dabi Amasaman constituency se ono ye incoming no ena ase MP anamboa si wonu mi Amasaman MSNDC bi na teso ne de no we ye Kofi Buache enso de nie wo se wo hwe sa digital adwumadie na ekoso wo MPP aban ni mu a wo se eno ya de ba ko a can never be given to NDC wo se eno sa anyo se wo de NDC fo so wo meye JDM na pamfo so meye oboa o ma betoto papa so sa omuhu ano omuhu ne ye omuhu so it is possible with Dr. Baumia ne de no wachia eye owura Kwabena Ampofo apia ne de no MD State Housing Company Limited yate Shamaba Edina eso de de aba wose was this abde wo mi de ye wo ebra
wo amamu a seb mpradua sakafracho yare mu saa suna na dan kwakufa do abamu ni yare o yare wo se yare ne yasa ne yade MPP never again inshallah yate ne de no owie ye no na we so de ne de aba Crespo fufuo won so kire mu enso ese nani age pa na nani giage no nyanwe peyo mo de one student one tablet de aba achechira fo nso so na wonom enso so ate atue yo aban wo so wo ni die no obuo kwa sombrasie mu eni achechira fo ne kasa no mo nsan so nko sua de wo sere wa nyesa asohye beba chechira fo ne so mo nko kire mo frana de no mo tablet mo de be ye dai yey ne de no Angela Brown so de de atum ono ne de ne ye nchia no wo chia yen yeso ye da ejo so da wasepa opagini etedio kaswa wase one student one tablet initiative by Nana Baumia government is a step in the right direction na chese eja eya na motuo papa ebeboa ama bibia so akonkan yate ono so edie enono adumazi so de aba se Kasiebo no edidem pa na ochia ne maame ne papa owura ne owura yere adumazi yate ya mama wa tiabusuafo ma yemfansi ai na afi yensole soma dwumadi a aka enso emetoa so enso mokwan pa esuo yede asida kase edi ama owura Billyman technician on duty ohine Jan ata enso be miamia fidie ne fruma edi emaye ni ana afi kobiki adaroma odien ekọ abe fontentan so Facebook live and afi YouTube live asida enkoma aboafo enkaye nyina enso Master Prana Junior Kentampo Baba Zambo no mechiao so